Bia Akyem Ediba Tribel multimedia so Akyem new Tafo mesre mo se mubenya so na matie mikakra me pamcho edi am just one year toxic na nuanom nkremofo ade sunkun bia se bi obi nsida ye wo omo he wa ha ebeben no na ya bisa se eden na omo ye na gina so a omo de ye sa de ne den atwa me ni omo It's all about something like for unity and a fight for both man and women. Can be a even outside the region of a vampires and starting with this. The next time, I bet something big. But this is the way annual adi as a dear Masha. And you know, so Ben and Mo was sad because we are yet to be out of the chance. You know, so Ben and Mo did it's all about unity. About the same Moshie tribe. Sorry to say, sometimes you back a hand of unity. Kaboom. Kaboom is shadow in your fight to send the bay, your bay and Kaboom, and the Moshie for now, what the whole Ghana. But you're starting with Easter. You say, Penny said you about my border until you be an hour starting. When you are doing work, a unity cause you are when you are doing saying. Send them it's like man, do more interesting. Say, unity, it's like we be out here about unity, group, say, money more interesting. The bonfire said, and Camberman, most of the Kahuna, Kadiani, strong. Who can you boom? Yana to go Yana and ye Mresa? Then and I would this one. A because a memory very hard so a commission on the cardium. And then the woman is who say with me, with this kind of unity. Yama Ubia getting involved, and then they will put a woman aside peace, and then they will put a woman. With this, no per se, a genocide dependent, a lot of development, they create jobs, then the bay, man, bearman, a beer betting, say a person a penny, it's like a bear will be. What can be make us say, me a worker not a here, woman, new to boy and woman. Zungu, Zongo for so many years now. You can't Juma Semudi. What are some of the job of a programmer, a member, because a member now, Umbuto me there, then man is why any other, because we have a man of Buto me there and anything. A job there, who can job, no can job. What kind of job are we provide? Member, say they be a bit unity now fight for because without money you cannot build unity. Sunday cannot a poor Shashano Quanim, you bear contribution kakra. Say, good leaders now bear handle Sikano. Yes, and yes, you bear area of the Sikano, is even a timid Mascano. Sikano economy. Jobs will bring or you say I'm fine. But for now, Sikani knew how the young team was say, go to your way. But for now, they bear unity, they bear contribution kakra, you bear yes, now they bear jobs. But I new Tafo Diano and they are not an answer who will be baby. It's like I didn't start to know food and I started. But Moshie is something like the whole world is a Kamosele. I dare Moshie for idea.
kyerɛ saa sɛ mosifo adeɛ nti na ɛwɔ mu baabi a but ha no ayɛ Tafo branch Tafo ɔmo branch ni yɛwɔ kofo dua yɛwɔ akodom yɛwɔ asasawa yɛwɔ hɔnom yɛwɔ even outside Ghana Burkina koraa yɛwɔ Mosiri Accra yɛwɔ hɔ nti with this no yɛni na yɛka bomu yɛbɛtumi yɛ ade papa at the same time so no yɛbɛtumi ama yɛnkwala no ɔmo education yɛbɛtumi tu ɔmo fo yɛbɛtumi sa fa kwaiwe ɛde kyerɛ nkwala no yɛ tradition yɛbɛma ɔmo learning about your tradition dodo no wobɛhu mosi no wokyia no ne yibi wo ɔntumi ngye so that means morning wone ne pɛsɛ wo ka koraa yɛbɛmia mosi ni adeɛ a wobɛka kyerɛ ɔno no ɔntumi nya word baako enka ho nti ya saa de ko no ya de haya pa mosifo no most many times ya yira me mosi no kwa na beti maka onim anything onim ya tradition ontime kasa saa de ko no kra na etuturu aye ya mpepese ekowe engineer yema ya sanda ya bɛkyerɛ yɛ kwala ne yɛ yere ne yɛ papa ne ma bi a yere no yɛ bɛkyerɛ mo culture no ɔmo a mo so anim no yɛ frɔ mo sɛ ɔmo bɛka ho na ɔmo kyerɛ yɛ mo Patro ɔmo de Hussein Abdurrahman ne na me agyanto ɔmo ama mo si fo ɔmo history de ni Patro na yɛbɛda wase saa na tie yɛsɛ obi a wonim na mamrɛ no wɔyera wo bɛdwa ase ɛyɛ sɛ wobɛhu amamrɛ na wɔasua because yɛ mampani His Excellency John Dramani Mahama kora se yɛnka twi ɛwɔ school deɛ a na wɔsɛ musifoɔ ɔmo kyerɛ ɔmo ma sɛdeɛ ɔmo ka kurom kasa nti unity wei no ɛbɛboa ama ɔmo nneɛma ɔmo yɛ nyinaa no ɔmo timi ama ɔmo ma asua ɔmo tradition nti yɛnkɔ magadia a ɔda ɛmana no ne yɛne ne nkɔtwe magadia mpacho good morning mpacho wobɛbɔ odi no wakyerɛ debi a wowɔ ɛyɛ mpacho yɛfrɛ me Aliwo na yeku no me na me da no na me yɛ musifo magadia na yɛka musifoɔ ma ɔmo ni Tafo zongo a ɔmo boaboa no na ɛte sɛ because ɛma ho adwuma deɛ sɛ bi yɛsɛ ɛɛden paa ampa ɛɛden nso abotɛra sɛ wo abotɛra wotumi ka wɔ mo ho mede dada ɛne abotɛra na metwe wo ka wɔ Mepacho ahiswade ho bɛn ɛna wo ma ɛyɛ ɛma no ɛfa ɔmo boaboa because yɛnwi ɛma yɛte aseɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔm na jobs adwuma ne nyama wa wohwɛ a ɛma ne mu no adwuma bɛn na wofei sɛ yɛkwan wɔ mu a ɛbɛtumi ama ɔmo ɛyɛ akɔso ɔmo abaabo akɔso ampa ɛma ne deɛ metumi ka sɛ yɛ ɛma ne deɛ obiara ɛyɛ ne business nti yɛka kuo no bom a ne yɛyɛ baako a yɛtumi ɛnya yɛn mosifoɔ kuo no sika ɛde bi ɛkeka wɔn ho sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn business ne bɛkɔ anim ɛno nti na yɛaka yɛn ho abom a yɛyɛ sɛ Mepacho where yɛnsɛm mmerɛ no yɛbɛda wase enka bom wo hwe ɛyade bi a ɛso mbu yie paa na woka wo ho bom so a woyɛ ade a wotumi yɛ ma ne yɛ fɛ na deɛ wo mu ne sɛ ɛma yɛka mo ho abom a ɔmo yɛ adwuma yi ɔmo betumi apply for mass law a yɛbɛtumi ama ɔmo de ahyehyɛ ɔmo adwuma mu aban no de hyehyɛ bebree aba a ɔde boa ɛma nti sɛ ɔmo aka ɔmo ho abom yi ɛbɛboa wɔm ama ɔmo ɛyɛ dɛn ɔmo pɛ bibi saa na ɛbɛtumi ayɛ mmɛmmɛmmɛ ama wɔm ɛdin a megye so ano yɛ toxic na yɛbɛni wɔm ɛbɛnante kurom na yɛahwɛ deɛ bɛsi bi ɛbɛma mo update afa deɛ bɛsi dwumadi a bɛsi ɔmo nyinaa ho ɛdin a megye so ano yɛ to ha yɛ True Value Mall TV deɛ a ɛwɔ Akyem New Tafo ɛyɛ Nana Hema Junction Amichizia washing base building ne mu ana yɛtua nti wopɛ bibi a wobɛtumi afrɛ 0248 96 0470 yɛbɛgye wo so ɛne wadi nkɔmmɔ fɛfɛɛfɛ yɛdin na megye so ano yɛ toxic bye bye Mosi enkabomu mosifoɔ enkabomu ko a de yɛdi na yi yɛne ɔmo PRO a ɔwɔ Kofodua Eastern Regional PRO saa na mɛka no
ebedwin komo kaka ono no ye kasamafo ema eye kuo no enti ye ne betwetwe komo ne bisa no abutae ben na ewo nani so ema kuo no ma me pa cho betia yo pa cho ye for sen na ode bia no de ye PRO na abutae ben na wo ema ekuo pa cho me ni Zainab Ibrahim na me na me PRO ameda ekuo ene se musiele ekuo ni nyina ano na butai a eda mene so ana de edi kan so me da musifo emma ne omomema ne nyina ase omo ayade amana aso ani enkanka kra ne Tafo branch omo ayade papa yeda nyankopon ase eda ewo mu nyina so ase na butai a eda ye ne so eye nia omo ye ya no ene ye pese eye kese ma ye ana ye tosu bi mu so ye said ye omo edi kan aka no ye ma ene ye tradition to pon ama ye ewo Ghana enti eme said ye omo ye no aso eni ye da omo nyina ase obi a kasa fa adwuma ho adwuma na mo be create no adwuma ebe ye sustainable obi be kasa mo be ebe ye ade a on betimi aye ache ana say adwuma bi a aka bi ade 200 cedi 300 cedi fa say adwuma na mo be nepacho enyesa adwuma ye be ye no adwuma ebetim adwuma ebegina ho ama ekuo no edi adwuma etim ama Ghana ma ebi aka Ghana ma nyina ama ye ma nyina abedi sunfaso enye adwuma ye be ye say ebedi sunfaso ama etuatwa Pacho, you better was in said you a card until you better find us on your head. Stay tuned. Mama bawa na se ka bu from ka ho mama bawa na se mo de ka ho na do so mama wo mama da bi mu fo so na mo twa mo wura mo bi ai za ma tontom nya wo mu mai mo mama na mo na mama bawa ya mo twa mo na so
so be busy ya. And then on the piano. I don't want to get over piano. It's your baby piano later. As a bed next week. Something from my name.